Ape asam debi ewo ho a me ne me mai ye behwe ne yatie ye no ma sabi ya no nse dante wo twi mu no a me ka ho so ho ofabosi adahorma na okana otia no yi wasitire samwe ye nka ne sa ai enti enana pay ye wo ya kan kasa a wo ye nimdifo won a wo kire na wo san kirem na wo ate ase ewo kasam eye papa abrowa bi so na kan ye was ye hin madrei na gosi boni abisa no is it what say abrantie so bekan what amade atikura mint na je so ndie ne kasa na ya santena na wonim asabi ye won kasa bi wo wa odu panien ma ye nka ye obi wo so a ye kan kukuom ye obi wo a ye kan ne ya kan achia no ya kan ne ya kan atene no ni nyina no e ya de a ye bibi mem hai sabi me de laken we so ye babu me yade a etosin ewo yabrabom nti no me nua be man broni nanso obetire twi one me ofa omu nyina wo ha nti ebe ma mo akwaba na mo bomoden a chichim twi kasa no ne question me bisa no na senketo bamcho me mamo akwaba opem so yo na ba cho mo mpo mu titi sei nyankopa adom ye hoye patron sei ni die kwan so wan be dika kasa eyo eyo dia ni so a woni mama mare no edin atwi ye de fro no sen aboaje emu abrofo din kam no beko aboaje die aboaje Joseph Joseph sen Joseph ye abrofo na me credit ye kwadwo nti aboaje kwadwo aboaje no na mpe so utie twi dia na ekodi twi o ma ya tiase na ye ka kwadwo aboaje a woni ne hwan kwadwo aboaje ye twi chire ni a mekwaje adesua mu tete ewo Suapon a ye University of Education Winneba Adwumako campus nti mewie Suapon no mu adesua mfie mpemienu ne donkro no mu nti efri sabre no ba nyina de ma chire twi na ebesi sabre ukosua wo mfantemem e ba chawane uko na obi ka twi wo ho e ba chawane serious na ade aye wo kura ne se twifo pa na ye doso wo school ni mu twifo na doso school mu twifo pa na doso okay anape eni enkoi ende ye bema ye tiefo ne ya hwefo nyina akwa aba akan anase twi kasa adesua brei so na wotwi mu na ye hyase de saa dwumadie ebrem wo opemso 104.7 FM so na ejoada no edi kan de mu frase kire se ye be hyase free twi kasa na se a kire ne kakra kopem se obi a onsua twi da empo ebetumi akenkan twi na watwere twi wo kwan a efata so nti ejoada no bra ye frase no ye kire atwerɛdeɛ ahodo a ewo twi kasa no mu nti ye ka se atwerɛdeɛ no dɔɔso na nia ye nim sese a wode di dwuma wɔ atwerɛ mu eye aduonu mmienu na saa aduonu mmienu no ye besua afoforo mmienu bi nso kan ho a ema ne bɛyɛ aduonu nan afei ye sansua mauro ne inconsonant ahodo a ewo twi kasa no mu ɛna ye hu sɛ vowel anase mauro no eye nson ɛwɔ atwerɛ mu ɛna afei consonant no nso eye makomako dunum na ye de foforo mienu a yanya no abeka ho ma abeye dunson enti enei ye beye mmɔakyire afa ne ayesua no joada ne yawada no na ye nsɛmfua a ɛkura atwerɛdeɛ mienu ho asɛm na ye kan ye ene nso ye behwɛ saa nsɛmfua ne bi na afei yakaka ye ho de yesua ne joada no so enti sɛ ye bɛkɔ so tia me ne owura ɔsɛe ɛna ebedi dwuman enti mede mu frase wɔ atwerɛdeɛ no mu atwerɛdeɛ aduonu mmienu a ye nim no dada no ɛna edidi so yi atwerɛdeɛ edi nkan yɛ a afei bɛ de fɛ gɛ hɛ i kɛ il in o pe hr se te u we ye na fe mienu a ye nya ne foforo akire no v na z enti v ne z no ye ka se bra na owura kristola ehyehyɛ
atwerɛdeɛ no wanka sɛ ɔman bi bɛba a yɛbɛfrɛ no Venezuela nanso ɛnɛ yɛbɛnya Venezuela sɛ ɔman nti sɛ yɛtwerɛ otwi a sɛde tie bia yɛbɛhia atwerɛdeɛ v a broni kasa v no nti ɛno so yɛagye atom otwi kasa mu sɛ yɛmfa ni dwuma ɛna afei nso z nso yɛwɔ nkuro ahodoɔ binom te sɛ Zimbabwe ɛne deɛ keka ho sɛ Zambia nso sɛ yɛbatwi kasa mu a ɛtɔ da na sɛ ɛnyɛ ɛtɔ da mpo bere biara otumfoɔ ɛbɛkasa biara yɛte sɛ mpanimfoɔ gye no so zion saa zion no yɛte ngyegyeɛ z ne wom nti asɛmfoɔ a ɛwɔ baaburo mu ɛno na buroni frɛ no Zion no nti zion no so ɛwɔ n'asekyerɛ ɛwɔ twi kasa mu yɛnum nyinaa di adanseɛ sɛ v ɛne z atwerɛdeɛ no yɛbɛtumi de aka atwerɛdeɛ 22 no ho ama nteaseɛ aba mu nti afei yɛnhwɛ akuo mmienu a ɛwɔ twi atwerɛdeɛ no mu Joada no yɛsua sɛ akuo mmienu no deɛ di nkan yɛ vowel akuo no ɛna deɛ ɛtɔ so mmienu nso yɛ consonant akuo no na vowel akuo no nea yɛde di dwuma wɔ atwerɛ mu no na ɛdidi so yi ɛyɛ a e i o ɛna u nti saa atwerɛdeɛ nson yi no ɛna ka bom yɛ vowel ahodoɔ a yɛwɔ wɔ twi mu no na afei du nson a aka av ɛne z ɛka ho no nso nyinaa yɛ consonant na bere a yɛsua no yɛbɛhu no yɛwada no sɛ yɛfa vowel baako na yɛfa consonant baako a yɛbɛtumi ama yɛ asɛmfua bi wɔ twi kasa no mu nti saa asɛmfua no yɛ asɛmfua a yɛkura atwerɛdeɛ mmienu pɛ ɛfiri sɛ baako yɛ vowel ɛna baako nso yɛ consonant nsɛmfua no yɛhwɛ binom nti mɛma ɔpani ɔsɛe aka yɛ nsɛmfua no mu bi na yɛsua no yɛawada no nsɛmfua a yɛkura atwerɛdeɛ mmienu no nanso ansa na owura ɔsɛe ɛbɛfiri aseɛ no ma yɛnkae atiefoɔ sɛ dwumadi a wasɔ yɛ asen ma yɛde saa dwumadi titiri ɛbrɛ wo ɛwɔ ɔpemso 104.7 so ɛyɛ Bolingo Communications Consult na Bolingo dwumadie no sɛ wɔhwɛ sɛ wowɔ kasa bi na wopɛ sɛ wokyerɛ aseɛ de kɔ kasa foforɔ mu a wobɛdi ne nyinaa ho dwuma ama wo afei nso sɛ woayɛ sini bi na wopɛ sɛ wɔmfa kasa foforɔ ɛmfa sini no so sɛdeɛ ɛbɛyɛ nipakuo bi a wɔnte kasa a wode yɛ sini no bɛtumi ahwɛ atie ɛwɔ wɔn a wɔn kasa mu nso a wobɛtumi ayɛ ne nyinaa ama wo afei nso Bolingo de internet so dwumadi bi aba a wɔfrɛ no akannews.com saa akannews.com yi ɛhyɛ yɛn kasa a ɛyɛ twi ne fante no nyinaa ho nkran ɛfiri sɛ ɛyɛ internet dwumadi bi a yɛde twi ne fante nko a ɛtwerɛ nsɛm a ɛfa anigyesɛm amayɔsɛm apɔmuden ho nsɛm ne deɛ ɛkeka ho nyinaa ɛwɔ twi kasa mu nti sɛ wokɔ saa internet dwumadi bi hɔ a wobɛtumi akan nsɛm a ɛsisi wɔ yɛn ma yi mu ne aman foforɔ nyinaa so ɛwɔ twi ne fante kasa mu kae sɛ yɛ akannews.com nti afei ɔpani ɔsɛe yɛbɛpɛ sɛ wobɛma yɛn nsɛmfua a yɛkura atwerɛdeɛ mmienu no ho nhwɛsoɔ kakraa bi na afei yɛatoa so atiefoɔ ɔpem soɔ mu nyinaa akye gye sɛ ɛsɛ deɛ yɛfiti nkyerɛkyerɛeɛ n'ase no mo ate sɛ vowel a ɛwɔ twi mu no ɛyɛ a e o i u vowel edi ka no ne a nti sɛ wofa bɛ a edi consonant no kan no a wobɛnya bɛ a ba wofa vowel ɛtɔ so mmienu no a e no wobɛnya bɛ e be ɛna wobɛnya bɛ bɛ o wobɛnya bɛ o bo woduru a wobɛnya bɛ bɔ sɛ obi a ɔbɔ bɔɔlo anaa biribi saa ɛna bɛ bi ɛna bɛ bu anigyesɛm ne sɛ kasa a yɛnim dada sɛ bi atwi anaa aborɔfo no
ɛnyigye mmienu bi wɔ hɔ a ɛni atwerɛdeɛ baako ne sɛ bi a afe afɛ afe ɛna baako nso ne o bi a bo no ɛnaasɛ waboro nsa ɛni atwerɛdeɛ ɛno nti yɛn a yɛkyerɛ twi no o yɛka a yɛde ɛna ɛhyɛ nanan mu nti yɛbɛka be a ɛtumi ka bi abio no ɛno bɛ bi ɛna yɛduru o no nso so a ɛno nso so yɛde o ɛna ɛgyina hɔ ma o no ɛmom sɛbe agbefoɔ a na ebinom sɛ o no wɔn de na ɛbɛgyina hɔ ama no nti wohwɛ edin bi te sɛ boaten bɛ o a te wohwɛ na baabi na wɔn atwerɛ bɛ a te ɛkyerɛ sɛ ohunu sɛ nipa no nyɛ sɛbe asantini anaa ɔkani ba saa na biribi te sɛ atenka tv wohu sɛ a te ɛna yɛyɛ bɛtwerɛ no atenka te ɛyɛ te wohu sɛ ɛyi obi atwerɛ no a te nka wotumi hu ɛhɔ ara na wahu sɛ nipa no nyɛ santini ɛna ɔtwerɛ atenka no ɛnsa nka bɛyɛ a te nti bɛ aba te te na te saa yɛ te ansa na te ɛtɛ te oto te ɔtɔ te iti te utu ansa na wabɛfa dɛ na yɛ de ada de ede ɛna de ebio de ansa na de ɛdɛ de odo de o saa yɛ do kɔdo de ɔdɔ de idi de udu wobɛfa fɛ a nanya fɛ afa fɛ efe fɛ ebio fi fɛ ɛfɛ fɛ ɔfɔ fɛ ifi fɛ ufu ɛna wobɛfa gɛ a gɛ aga gɛ ege gɛ ɛgɛ gɛ ogo gɛ ɔgɔ gɛ igi gɛ ugu wobɛfa hɛ a hɛ aha hɛ ehe hɛ ebio he hɛ ɛhɛ hɛ oho hɛ obio ho hɛ ɔhɔ hɛ ihi hɛ uhu nsana de wei bɛyɛ nhwɛsoɔ ama atiefoɔ damase yɛda wase paa sɛ waka yɛ saa ɔpani ɔsɛe ama yɛhu sɛ yɛfa consonant ne vowel atwerɛdeɛ bi a ɛtumi ma yɛ asɛmfua bi a nteaseɛ wom anaasɛ ɛbɛhia nsɛmfua foforɔ ansa na nteaseɛ aba mu ɛnde sɛnea na ɔpani ɔsɛe akyerɛkyerɛ mu no yɛhu sɛ nsɛmfua no binom wɔ hɔ a na ɔbɔ ne din ahodoɔ mmienu baako ɛte sɛ fe ɛna fe baabi ɔka ne fe ɛyɛ fe e na baabi nso ɔka ne fe ɛno nso yɛ fe e na kae sɛ adwoada no owura ɔsɛe kyerɛ mu sɛ twi atwerɛdeɛ no yɛwɔ nyegyeɛ binom wɔ hɔ a yɛde si atwerɛdeɛ ahodoɔ nanan mu nti sɛdeɛ yɛbɛbɔ atwerɛdeɛ no ɛda nso firi sɛdeɛ yɛbɔ nyegyeɛ no ho nti sɛ yɛfa nea wɔfrɛ no international phonetic symbols na ɛno deɛ yɛ atwerɛdeɛ a wagye atum nyegyeɛ a wagye atum sɛ yɛmfa nyina hɔ ma atwerɛdeɛ no nti sɛ wɔfa borɔfo kasa nkyerɛaseɛ nwoma no a asɛmfua bi te sɛ ɔbarima broni se boy no wobɛkɔ borɔfo kasa nkyerɛaseɛ nwoma no mu no na watwerɛ boy na afei wɔde adaka bi aba na watwerɛ b ɔ e nti saa b ɔ ne e no
ɛna yɛ nyegye sɛnea yɛka asɛmfua boy no nanso atwerɛ mu deɛ ɛyɛ boy saa na twi mu nso asɛmfua no yɛtwerɛ no fɛ nanso wɔkasa bi no mu deɛ ɛgyegye fe te sɛ ebi a kofi fe anɔpa no kofi fe anɔpa no saa fe no yɛbɛtwerɛ no fɛ nanso nyegyeɛ mu deɛ yɛte nti saa nyegyeɛ no ɛna yɛde gyina hɔ ma atwerɛdeɛ no yɛbɛsɛ da asua nyegyeɛ no nti sɛ ebi a abiri w'ani so kakra a ɛma ne haw na yɛduru hɔ a megye di sɛ ɔbɛte aseɛ nti afei ma yɛmfa nsɛmfua mmienu a yɛreka ho asɛm nsɛmfua a yɛkura atwerɛdeɛ mmienu kakra bi na afei yɛmfa ntoto nea yɛnim dada no ho fa ne sɛ maka sɛ wobɛbɔ di nsɛn nti ɛyɛ mo nyegyeɛ foforɔ kwan so ɛtumi gye sɛ mo nti sɛ yɛka nipa dodoɔ bi ho asɛm a ɛyɛ edin sɛ na mu a yɛtumi ka sɛ mo firi hɛn na ɛba nti mo no ɛyɛ nanso sɛ wobɔ obi aba so obi yɛ biribi na w'ani so na wokamfo no nso a wode korɔ no na ɛbɛyɛ adwuma nanso ɛhɔ deɛ wobɛka no mo nti ɛgyegye ɛwɔ asɛmfua bi mu na ɛno ara tumi asan agyegye nso wɔ asɛmfua foforɔ bi mu biribi te sɛ koto ɛyɛ kɛ tɛ saa asɛmfua korɔ na mɛtumi aka akyerɛ sɛ koto ɛno so yɛ kɛ tɛ korɔ no a nti yɛka sɛ twi kasa no ɛyɛ nyegyeɛ nti nyegyeɛ na ɛbɛma yɛhu deɛ wɔpa akyerɛ nti sɛ obi twerɛ kɛ tɛ no to hɔ a wanhwɛ yi a wohu deɛ nipa no pa akyerɛ sɛ yɛ koto anaasɛ koto nanso sɛ ɔde di dwuma wɔ ɔkasamu mu a ɛma wohu nea ɔpa akyerɛ no ankasa nti nyankopɔn yɛ adom a sɛ yɛhyia dwoada a yɛbɛsua nsɛmfua a yɛkura atwerɛdeɛ ahodoɔ mmiɛnsa ne deɛ ɛboro saa nti ne deɛ yɛhwɛ ne yɛkura atwerɛdeɛ mmienu no nko a nti afei ma yɛmmɔ saa asɛmfua yi di na yɛnhwɛ meka bɛ yɛbɛbɔ di nsɛn ɔpɛne ɔsɛ ɛboa yɛn bɛ mo fa ne sɛ maka sɛ so afei maka no mo afei maka tɛ ti afei maka sɛ su afei maka dɛ do afei maka g gu p pɛ yɛ pa mo afei maka pɛ papa mo afei maka kɛ tɛ kata ɛna tɛ sɛ tasa mo nti wɔn sɛ kasa na yɛ kɛ afei asesa bɛyɛ asɛmfua bi a yɛnim mpo ta ne sa nti sɛ yɛka nsɛmfua na yɛbobɔ nsɛmfua din a nea ɛdi nkan a yɛhwɛ ɛyɛ atwerɛdeɛ a yɛdi asɛmfua no kane nti sɛ yɛte ɛna ɛdi kan a yɛntumi nka ne k ma ɛnyɛ yi sɛ yɛka nso na ɛdi kan a yɛntumi nka ne te ma ɛnyɛ yi gye sɛ yɛde atwerɛdeɛ a yɛdi nkan no nko a ɛna ɛyɛ adwuma nti ɔpɛnu ɔsɛ fa ne sɛ abɔfra bi atwerɛ sɛ sɛ ɛbɛyɛ dɛn sosa nanso abɔfra no pɛ sɛ wɔntwerɛ sesa nti ɔkwan bɛɛ na abɔfra no bɛfa so atwerɛ sesa ɔbɛkyerɛ no sɛ sɛ ɛnoa ne no sesa nti sɛ yɛhu nyegyeɛ no ne atwerɛdeɛ no a ɛbɛboa yɛ ma afei deɛ yɛatwerɛ nsɛmfua nyinaa wɔ kwan a ɛfata so megye di sɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa ahunu nneɛma ahodoɔ a yɛka ho asɛm wɔ n'awɔtwe no mu no na ɛde bɛsi ya no yɛhu atwerɛdeɛ no consonant vowel ne afei nsɛmfua a ɛkura atwerɛdeɛ mmienu nyankopɔn yɛ adom adwoada sɛdeɛ mekaeɛ no yɛbɛhwɛ nsɛmfua a ɛkura atwerɛdeɛ mmiɛnsa nti ɛne yɛnhyia wɔ ha yɛn na yɛmmɔ nkɔmmɔ nti afei ma memfa ntwatoɔ sɛ Bolingo Language Consult ɛna boa yɛn wɔn dwumadie ne sɛ wɔpɛ sɛ wɔnkyerɛ wo kasa ase nkɔ kasa foforɔ mu a ɔbɛyɛ ama wo wayɛ sini bi nso na wopɛ sɛ wɔmfa kasa no mu nsɛm ɛnto sini no ase a ɔbɛyɛ ama wo wɔmfa kasa foforɔ mfa sini no so a ɔbɛyɛ ama wo kɔ akannews.com na ɛkɔ kenkan twi ne fante kaseɛ bɔ a ɛsi wɔ ɔman yi mu ne aman foforɔ so nyinaa medin de Joseph Aboagye me ne owura
Kwame Osei ene ba yende yakra mo yo yedamase papa owura aboaje na fe yem papa eja Kwame Osei yankopon unhyira mo ejidi se adesua nkwalai mu ka sete no maka bi sete na se ene ebeyire ha echi sa ha be de yipa na o se ka atwe ba akotena na tutu na wo ma no na ko ma ka mtetu ayesem do be ka bi o mu ka bi dino mam twe ba akomra tano abra bra na ayesem na tetu yi nyina mani masara na me hwo tena se no ma mmienu nko abe du ma me so betimi atwa menti ase ɛkura da tano ma ayesem be na tetu enza no pacho banya obuawo ye jese di obeka bia no mummi ensam ye ma adwen ensam beka nti mun kama adwen mu metime awia menti mi pepa ne kura no ba wo de adwen bia nhyada na so nti o ka mienu no saa no abobo ama me na mabo nsam ama me ma we ejamba che nko okay tanwa enye de nti ema wo yam siso okay aha nti asemfo a ye di frase no eye be ba mo afi te ta nti matwerɛ be te bata mo enwa amwori si jumediana emu ado adisia ne anigye nkoa mupa ya mas papa nyame enhyira mo papa nka utinya na kawa be say yes yentwe